Abusuafo mamakwa aba eba Susan Media Toso. Enesu ya da fofora Onyankopon ede akyɛn. Eni abepiem ewo Afon Kwanta a ewo Kumasi Metropolitan Asante Mantam mu. Yebobia ne akonhoma ayese de Afon Kwanta esitie. Sede dwumadi a ekoso ho esitie. Sede emu akwan esitie. Monka ye ho na yemboye ne akonhoma emfiri hro. Ni yemfam kakra. Yewese de Afon Kwanta so esitie efa. Ye damase.
Senior one.